Yo, I'm out for a motion. Chill Bibia, Frishapa. Akuapem TV. And I'm Busu Amoshi. Sisiano, Mene Akuapem TV. Haka ya tuma buma. Ya pesa ya church Moniama. Na bia yati edukrom. Eye abonde bronumu. Bosuma edano ye guabe. Yaka guaba. It is a tree we are sitting on a bra. A yabosum casia word to pro. A bayra fashion edu. Mamma Quasoro. Sawosha. If he has if he a year blue. Nansan a blue for video. Would defeat our folk a year Ajum Prem. Sajum Premo, Kutuman Cansona say. Omudio Humua. Na blue, a baby to buy. It's Jordano. And I go far by if he a group near the by Joshua and that a big from Korea Fianzana by at me about Rooney. Now, so a mamma Quasoro, and to me, Shabroni, Broni, Namu, if you say, I am to Atraso. And now, at me about Rooney, would you be found quite good? Ochina. And now you know to be dinner day. And you two bosoms to be dinner day. If you are at Wasasa, and then I watch it. I feel I could do Aquia week. Now, about so much treasure. Answer a baby buyer and just a yoko, a brew. Bosom pra Yakuje Diaba. It is go down on a Yokoje. Tia daddy no boy. Na amamre ene abakwasa mu de ensesa asa wo ya wadwe so obesesa enyeyi abrea eye ebru eye bosompra edi bayere no eye guabe osuma eye adadi eye ne chiame oba eye amu akwade eye bosomulate ono no osuma no no koje bayere no bae. Na osha yesa kaso kwa kuje bayira na ba na jese bayira no na yede mano samushe kwa ya mufa so wabru na wo so mu disrebi ebo adadi no enum na no kire se yede bayira na yede amano eno ne ye ashansode a ode be kire Akuapem no so wasa amane no anso bi ono de ya na ode ayi ogwan ene esoniama edeko a chrese brea Akuapem for by a chimfo de by no betra man brogi ma fefo na ma baby try eno achi na no mo sinsu ha wo iti bosompra brufo be ma mo baby try dia o mo de ma o ma edikan baby asesia Iganoa Akuapem sore no ewo ho no akwana omo be fi ase tran na yewo mu ne se na Akuapem fo no ba no mu ni afahye nti ebru bosompra ma omo be bi tran no no mo yese ese omunya afahye edeka ho Joshua Akuapem for fashion no mudi kurubi edi sa wosha ne wo mu ne sa biaya Akuapem for teno na ye abru bosompra asase na wosha kurobia wo honhoma ode chechiri kuro no edi bosompra amamla ne se so wo ba beje bayira no dia ko odia na chese ese utimi ye amane eno ne nia ya Akuapem fo edeko aso bi jira wono ka se ya kandaman suko intina Akuapem yene de sa ya de ne ba enya no kure na mo ese
Pɔpɔfo no mu sɛ ɛyɛ bosompra asase so na ɔmote enti sɛ ɛnyɛ sɛ hɔ na ɔmote a anka bosompra di bayerɛ no ɔmo ɔmote saa bia hɔ no nyinaa tumi di bayerɛ nanso wayi bi ama hɔ asɛ wayi bi ama hɔ de a nanso wode wo ho na sɛ wo nso bɛdi saa afahyɛ no bi di a asase no yɛ ne de nti ɛsɛ wode saa odwan no bɛserɛ ɛwɔ bosompra hɔ ɛno ne saa amanneɛ no nti sɛ yɛde saa amanneɛ no ba na sɛ obi bɛgyina hɔ na ɔka sɛ asɛm a yɛte wɔ social media ne nyinaa yɛ awurudawrada saa asɛm no yɛngye ntu na yɛmma ɔmo nsesa baakɔ asɛm te sɛ nea yɛasesa baakɔ asɛm afimfiti ase a bɛsi nɛ ɛne na da bia meka no yɛsɛ yɛadu ɔbo yɛagye atom a bɛsi nɛ nti ɛnɛ sɛ obi ka bibi na sɛ yɛntumi ankyerɛkyerɛ mu a ɛbɛsan bɛyɛ awo ntoatoa so mede obi biara ase mokɔ so na mohwɛ Akuapem TV meda mo ase sɛ ɛnɛ mo nso maba ha Akuapem TV. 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 Be also. Hi.